ena ne braso yi abusua anopai ade anya kyen ya yanya jonku papa bia da so ama ade akyen na tie banku banyame no wama enkwada so awo yemu no wo se yensonsompa no abusua na kwadwogesi company limited wono ena ne dia na no pay 2074 wode teto dudo no nso ebo yenchidom se yemfa memmawo dudo no aye no mo no ye de Leicester Company Limited one ma person papa ya toothpaste any toothbrush no na epo yense na yetimi anonom ne ya wie asa didiye ye didi a just hot kenke de tutu efiri mo hyehyehye yellow com papa bi eka yen ho anopai midimafo heba center wode ta amato yenso na kase no ye de brewo sabre a wote yenkan 93.1 asanteman Agya Atom no ene headquarters wo ehwada braka life ayiko 100.9 edikase na masanteman mu adamfupa radio France abrochimamu Paris takwa Sompa 101.1 takwa de Sompa 103.3 womo wotachima nyina efabi 106.1 FM Sompa na mom se utio 106.1 ewo mankasi ne na afa eno ye kingdom 98.9 Sompa sunwane alaji be kwa na abro sanum ama kwa aduma boboa no life for ho 90.7 adeshe won kransan so fa eno achi no Sompa 101.3 edoma hinkro de eno decoder so be FM stations ne wono Sompa ye hobi Facebook ya Sompa 106.5 FM Accra and YouTube ne Sompa FM live www.sompaonline.com and semni nyina yewra tabo atachire wode akwa akoto Kanesh Urban Radio obenya enwo so eno Kanesh Monte so doma 100.7 edoma hinkro agya usu bema ene ne dom ensempai womo edibinam na anopa nsem a yede ba no de di akotini wom ya abeti bi ene se Ghana aban ena fe Prime Minister ya oda ST Kitts and Nevis ano abepiemu ewo omaimu a womode womonsa hyentiase apam emakomakomiensa bi ase a emunsem yede bremu na eno no Prime Minister se mampeni Mahama nsem bi a wokan 2025 ewo UN Assembly eno ene frefre no de ne bae no Ghana aban eya so ye share foreign affairs Ministry no eso etu anamoama Kane Vice President Dr. Mahmoud Baumia ene ne hokeni womo ahye ayi womo Afrikata ne nyina no efa Middle East nsensem ya abetu dwe ho womo a woni bere se wombeba abesom oman ewo srado no mu na womo kofa aptitude test mu no Interior Ministry ne se abamonte na se de sem no edidi so yede beto awokasi Saronso ena obete se mensini ahodo assemblies no womo ede atu dwase sika ya na kampanifo etwa ewo District Assembly Common Fund no mu se womo emfa enhwe na womo ensiesie kromu se sanitation ne ho nkro ne ba no ya na sa sika no esua enti empanifo mpejemu afe amanone nsemu no UN fo akasa ewo topa ya ahodo a Israel ne America aka bomo etuko Iran na ba kumbi a womo so entwaye hemfa na koye ye de bro wakase mu anopa wakenkanfo ne triple man Agya Appiah Apam Dadaa menim aba Adwoa Asare Afei ebusuya yenhye ensem nase emfa emamo omampani His Excellency John Dramani Mahama ena afei Prime Minister ya woda St. Kitts and Nevis ano Dr. Terence Michael Drew empenifoi emienu ede womonsa ahye entiase apam biase a eye makomakomiensa ebeboa mankita hudie ho nsem etimi atumpon ewa aman ahodo mienu entem na sa entiase apam no eyade se apomudin die ewom afei
ejuma ensem ediewum ena akwantu enti oman no agye atomu esenhyehya hodo bebre no omudi gu akwam a ebetimi aboama se wo free Ghana akọ St Kitts and Nevis a enyade se wo behia visa ensemsem bia na kyese free visa no ebi akwakopie mu ewo ho uye no nso edi free ho no mu a apomuden kwansonso mpenifo agye atomu se yebetimi aye nhyehyɛ se de beya yede apomuden adwumayefo be free Ghana ha na womakwakoye adwuma ewo St Kitts and Nevis ena afei ensensem ahodo bi nso a efa edwadie ne nyina eka ho na enura enkran Jubilee House atena ekese mu ena mpenifo emienu ekohia ya na eye closed door meeting ya womkotoato adwene se de beya ayonkofa ye da man ne mienu entem no wombetimi ahyemu kina na wosesese ya ye kasa idie eyade se Prime Minister ya woda St Kitts and Nevis Dr. Terence Michael Drew wobepie mu ewo Ghana ha no eye nhyehyɛ ne enkomodia wodo bebre no womu babedi ya womu gidi se emre ya eda yanimi se eba visa ho nsensem a wonhia bi se wode kɔ saa oman no emu enti ebetimi aboa ma Ghana fo a womu wo man mu a womu kondo se wombekɔ saa man no so akwakoye adwuma no wombetimi akɔ wabra womu hia visa bia ena sɛde mpepi ni yɛka na sɛ Ghana ha no sese dodo no a womu feel sɛ ye system no enhyɛda emwa ena oman eye St Kitts and Nevis nso no womu ewo deficit ahodo bebre ba pomuden ho anti ebetimi asesa Ghana fo bi de firi ha na womakwakoye adwuma ho ne nyina no betimi aboa ama man ni mienu no aboa won ho ensem a omampani John Romani Mahama editu dwa wabra no omde wo monsa ehye saa apam yase no sei ene woka no. I'm pleased to announce that Ghana and St. Kitts and Nevis have agreed to extend our 2018 visa waiver agreement. This was previously applicable to holders of only diplomatic and service passports. Now this extension of the visa waiver includes holders of ordinary passports. This practical and transformative step will significantly facilitate tourism, trade, business exchanges, and people-to-people connections. We'll also continue discussions on structured labor mobility arrangements. Ghana is prepared where appropriate to support St. Kitts and Nevis with skilled professionals, including nurses, teachers, and other technical experts, while ensuring mutually beneficial frameworks between our countries. Ti said your mampanika na enya pomuden enkoa ene ye base achechefo kra na yede wo mbeko ho no mo a wo muso ebetimi enya eso emfaso mampani His Excellency John Dramani Mahama ena yete ne nkan na sa St Kitts and Nevis ya madwa ebo so no ebi kura kan say ai na say we de utie ne din kura South Africa ya eno eni Africa o North America ton enewo na mansoafo ya ofiri ho eba yese 2025 no mu ho mampani eba General Assembly UN de no na ne nkasa ya wo kan ene nsem a wo boro so no e kan ho bi pa na ma wo twe ne ti a wo yese wo beba na afi wa twe apiri Ghana ene ya bedi kaso bomu yie. And Mr. President, one of the things that really stuck out to me was last UN General Assembly. There are a lot of speeches given, but I particularly listened to your speech, and your speech inspired me. And I said, I told my team that I wanted to meet you, and I'm not only meeting you, but you have welcomed me at home. Thank you very much. Eno Dr. Terence Michael na wazebra wonam Cramont so no no hu se me da so St. Kitts and Nevis mountain so anase mafiri ho koma amfoforo so asa te sade wo fie eno bra wo beduru mamu wo moje ne tata ede no ewura fie na ma ne bobi ene no asua ehye amanoni dwumadie ensem so womo aye enhyehyɛ sonko sɛ de beya kane mampani abedi akire enafe NPP amanyuko no nso frankatuni foforo ya womo ayi no Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ene ne hokani Samira Baumia wo betimi afa kwan boko obi so na wo ma evacuate wo mo afri kataman mu ede wo mo akobia ye ya ehojo se ye nimusem se sisi a Middle East hodom no
tension a ejina ho no enya asem kuma ena amama ya hodo eye United Arab Emirates aman no dodo no ano wo so ehu akoka ewo saa ensemi emu enam entokwa asie Iran ho ne miaya ebembembemben enti ye kiremu se na Dr. Bamudu Bawumia ene ne hukeni womo ewo kata ho na Foreign Affairs Ministry ne se de womu di kan yese womo ehwe apre Ghana de hye nyina wo empotem ho womo bambo no sabi yebetimi akase Dr. Mamudu Bawumia ene ne hukani uyi se wo ye vice president kane na wo ye flag bearer na wo san ye Ghana ni enti se Foreign Affairs Ministry ye nhyehyɛ ede ama timamufu a wo makwakopie mu ho no a esesa wo so wo ka ho bie enti ene entem so ene ma bambofo ye nhyehyɛ se wo mpa bia ya ehodwo na yemfa wo mu nyina nkugu enti ye kasa ide Dr. Mamudu Bawumia ne ho kani ye kyerɛ se ba bia wo mo wo no ehodwo enti oha obia eni ho na Foreign Affairs Ministry no enam saa enkrata so kyeremu ese Ghana ni bia ya wakakopie ho no sebe ye kase enya de a wo bia ahwere ne nkwa ewo saa menteme ho ase ne basabasa ye no ekoso ewo Middle East na wo mekoso a ede hyehyɛ agu akwam se de be ya wo bia ho ba mmosem no ebetimi agina yiye Anopai Teacher Johnson wa fabi life ewo otimantemu decoder na so sada na poncho nso wa biem ewo Traditional Council opposite ho a wo wanchi sabre kro na DJ Kingston ya Sompa Droma nkase nkransa tifi wono nso abiebie mu sei midimafo ha ba santa wogusu di mayen yade bi etew so no na wahwehwe no wo poku asema yira nkran anasa ebu akwa agogo santimamu aban school ni hwe animu na wakwa akoje wayarehwe na yenya free di Adwoa de boss ya yemra afise mu nsemu na asoye no de krata ba abonten ya Sompa yensa ka bie wono mo chese na no wo mo esan wonhweno se wonya sra adon no mu a won bewura na fe wa ba besomo man no afa binum so kra yese won be ba besomo man no service and integrity safo ni nyina no wo mo fa bibi e friend se aptitude test mi na no wo mo de krata ba se ba bia na ahye bia ne tie na tie ne ye category A4 ho wo mo de no na ye March 4 5 ho ena category B no 6th and 7th March afe 8th and 9th no one way category C no na wo se yanka na entomaso mo se mo be ko medical screening eno no nyame de che ebo so me de to so de du enensia ne se hunti sade portal no na ehonsam te no ya na momomani aben ho na bibia ebekoso no ankwa nyamo na amfomoni so na Sompa so na yeboso bibia so ebefoforo na aba ho no yebeboso ewe efidue mu ede amamo Ebusia ye toa ensem no eso ede amamo na mensi eni kropo assembly sahodo no womo akrache ni nrabafo na kasai womo ede atu dwese mensi assembly common fund ya yeta etwa ede ma womo na womo de bo mensi no ho bra no sanke be ya de womo allocate ema se yemfanse sasesamwura yemfanhwe sa hunidie hu nsem ebetimi akonkan waste management no ko mo mpagya sa location mu kakra na entimi emwa na dwumadie bi ekoso ewo atoyemantemu a eye parliamentary select committee ya wo mo hwe kronketoa ene nimpontu amamu ensem so ene wo mo hye so ewo atoyemantemu na takonsu ayemmansini krache onunyamfo Ebenezer Kobina wabra wokasa ye ewo dwumadie no ase en wobo aban no abaso se wo moda na siye pa se MMDCs no afi wo hwe district assembly common fund na abantem wo matimi agya sika ni mu amwo se wo mo fanya adwuma wo moda aban na se ebi nsamra biem na emom de wo mo kanyina ene se sa assembly common fund no wo mo wonchichemu ene projects a esese wo mo ye na waste management yade a ebu mensin assembly ahodo no wo mo kon mu pa se efi ahonidie hu nsem no ya na enye enti sika ya wo mo allocate edema sa project no ya na eso a enti me ma wo mo nya adwuma no ho ensusu aso pa se de wo mo hwe anim ti senka ban ebetimi de bia ka ho e de ama wo mo a anka ebetimi abo wabra woni yama ne bofo edi nkomo no sei ene wodi tujwa
looking at the chunk of common fund that comes to our district level, that has empowered us that we should do more. And indeed, all the district assemblies in the Western region, in fact, we have started and we are doing a whole lot. Some of us, we have even commissioned them. Some are in the completion level. Some too, we have also started then that we are doing them. So this one is an insightful one. We pray and hope that the government will continue to be doing this. The aspect of the environment portion in the district assembly common fund, that one, I wish that it's a bit increased, because refuse being generated every day, every hour, every second. So we spend a lot of money into our sanitation issues. So if government could consider that one and also add one or two things to it, an administrative aspect of it. Penyine ya yetene nkan eye takwansu ayemmensini krachi onunyamfo Ebenezer Kobina. Abusia yewre Ebenezer Kobina ekan nyina no na wadidio ne sai hunti na wotime ekan ne ye ede kire wo na no pa wunidi ya pede mu adu na watime aye adwuma ye bra etena wo ho ache ende Just Hot Kinky ena mekamfo amawo na Just Hot Kinky utime to nsafre won na fe bia wo mo de atoa wo be delivery na bra wo be hye won no so kora nso ne ya badeda wo mo bone 3 Ghana cedi sedi matufo enti wo a wo ton dokono ya fe na akwafa aburu wo wi aba be fo no ode akonikanika kodi laso nyame ampata kora a wo nko ne yedum nkane a na no nso ho nsem na wo yesi ama nso kora no a wanhwa ne yakwa akobubum te sedi wo de kwa akoye ekoegwemi enu nti na wo se sa hawi nyina no Just Hot Kinky etwa so ama no ode okoma kona akokan dodo bi awuhia de ode kwaye fro nase ayiyo nase dokono no ejato ni nyina befiri osu ja ho tena no Joseph atwane tia de ama 0256 068 832 woma homa no 0256 068 832 Odome Commercial Bank na chipe ehon so de nkwan so bonten su papa ena wo mode noa anopai wo kan ho ena kase no ye de etoa wo Leicester Company Limited wo mo na ye ya toothpaste and toothbrush no sen ho adwuma yie ne aprokura no esa ye fitafita ebia na wo de na ebesen we cigarette nom ana ebia na ye nwo na wadidie green no akwa akode dada sen no so wa wi aburo na mana hye ntemu baabi nam na hye ho Leicester for wo mo brush no ene betimi ayiyi apie eno Bristol na no nye den nso eboa wo se no esa aboa wo techere maso nyina 0501 619 588 baabia yeton ade bia ebi wo ho enti ana wabo ahomanum na onsa kan bi anopa midimafo Herbal Center Dr. Tam da so wo de tam ato yenso yare ebe netew so kan hokọ ebu akwa agogo no wongogo no mawo ana poku asemayira wo yira o yade a ye friend se kwankro chronic disease no typhoid no wo tu ase ama ho atọ na ba na sa immune booster ba ko betimi aboa o pa aba ho ba afiri nyarewa ho no 2074 the friend say T74 no tete wodudo ena wo ma ye na abefo kwan so wo no ma tese de wo no munsuo na ye adwuma se nkonya na mom wo ma akwada no fo wafa afuro ana se ebia wunya nyina mfinhyane dumienu a yenkamfo ma DHC wo mu ntino ano ede papa na FDA se ye abusu wo ba bia yeto nro bia wura ho na mom kase no na Kojojesi Company Limited wona na ne dia wo de adanse ho ne ma papa no aso ya Senegal na ha de wa yesem frama wo ba bia abrofo kura bo na baso enti dia wo de hya ase ana de ade be wie dan no na Kojojesi nchen enewo kan ho na hwehwe no ana frɛ 0204 355 040 wo madama ena no pay ye de ensem no eto awo na bia agya afe na afidie no waso ansa na ye beda ye ho awura ma no ne de UN fo wo maka ede afa Israel ene America bomba wo mo de akọ Iran no mu no ensa no bi de eba ye ene se sabre ye St. Kitts and Nevis Prime Minister wo Ghana ha no 2025 ensembia mampani Mahama wo ba bro so e wo UN General Assembly no ene na twetwen no a ede ne bae Omampani John Dramani Mahama ene oman St. Kitts and Nevis so
Womode womonsa ahyentiase apam miensa bi ase a eba beboa apomuden kwan so akwantuo ena afi se yede adwumayefo efri Ghana akwakoye adwuma ewo honum. Mo a yebie saa yi portal no edema mo de friend yi recruitment portal no aptitude test na nyaduru so wo mo afirase a etoma akwakosi bosumi ni de toso de du nensia ansa na eno no abawiye. Mensi assembly sahodo no womode adesrede ato aban animu se district assembly common fund sika ya womo allocate na yede ehye efin esesa na hunidie hu nsem betimi akonkan no so aban emfa binka hu. Yebekwa amanone UN force America bomb a wotoko Iran na wotoko pie school amanipa wo hadu osia wodie entwa ye kura menkwansa yebasesia. Edra no pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka sentina ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wonhwasa mesi ayefita asesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi entina wo see fe na yas total care gel toothpaste and then the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham. Oh yes, enu krotrodo yas herba yas whitening and the yas total care gel toothpaste and then the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoaye tontonte yenum sane afa adwen ampa se na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tonti na 74 yinso ya ye ne sensuo kokoro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratso yi atom Endpoint Homeopathy Clinic Ghana hadi obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de ye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo konoma bohia ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudru na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia ebe kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dem me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden ena nso biem time heba me hye ya me kan se yi ba kun ani wayi mi ensen bra sanya time heba me hya esia jimi ni me fiefo enya de abako ebe so yen we de udi se ofa ni nyina time heba
herbal mixture me kase me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time herbal mixture enye enunku o die nanum oto a wontimi anidie no time herbal mixture duro no ene yema o obo a wofa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o time herbal mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoyi yi atum TV Emma Aketiapa. Enokre Emma Aketiapa mpa busuya yewie kase no ewa amanone nsemu. Na United Nation wono maboboa no eni yewura. Pani a wono wogina Iranfo womonemu se ambassador. United Nation hona Geneva wo de asembi kokotu dwa chese. Saa bombu na America ne Israel kambo moto ye no. Wonde ka ne prince criminal. Na we no unjustified. Womu yi won ho ano a enye yie de enti a wo ka ne saa ne se bomb na wo moto ye di kan no wo moto edeko Israel wa Iran fo wo mo girls school baako ya ewo afa ho Shajara Tayebe girls school wo moto ko ho nipa maako wo hadu osia na eti nananam wonse do ne sa hunti wo gina ho aka ne prenye premfa se ye fa ahodie ntiatiaso na eno na US Womo Secretary General Marco Rubio nso bechese womo nhyeda ase womo to akoba bia se ya asabia ana babia yesuku nanso ni nyina no wom behwehwem se de womo kan sa na tia sa na Israel fo nso ababeyi no nanso ni nyina mu na Ali Bahereni wono na ye ambassador no wode beto se we de empanimfo nso de na wo kan de akire womo ahwe human rights so ewo UN ho titru any chief Volcatek womma woni nkwa ho pa na de America woni Israel aka bom no wom asore ewo Iran fo so no sabie so sabie kudonto se human right eda so ye adwuma pa de a ene na wom human right no womage e de afiri wonse meno so ne yegina na anopai na na kojoje si no nsia bere mu kase yebo a 2074 waka ho bie Midimafo Herbal Center Dr. Tam Daso wode Tam kan ye ho ya na nakwajoje si company limited wono na nya adaje bo aboso na wo maye ya toothpaste and toothbrush Lester foye me edi twi yense se ye mebe ma no ye de esie na ma remfi se efiri Sompa fidue mu hayi no 93.1 asantima mu no enam ho ayiko 100.9 esanko ho adamfo radio France fo wo mo fa bi takwa Sompa 101.1 takwa de Sompa 103.3 106.1 yetachima Sompa no 90.7 enkransa Sompa 101.3 doma henkro mani masasa paso Sompa wo ho a doma F 100.7 FAB saa na Kingdom 106.1 so fa bi wo mankesim decoder na so Sompa FM ejina ba bia FM stations ne wo no Facebook Sompa 106.5 FM Accra na Sompa FM live ho nso wonsa kan yen e wo YouTube ho